kwanu bebrebe usu disiye ye bani suma ane ubededi ye ni fada senye bani uye usu disiye ye bani suma ubededi ye kwanu bebrebe ye udi mankwa san bebrebe usu disiye eso bani suma ane ubededi Yes, AHINTASEM to say Japan and entertain free titio. Previously on AHINTASEM. Can wakoma to yam mama memre? A son say one cassa winning say, and not chiqua or call ponimuno. Nankansas was son a chi eba. There was some cuckoo. Now so Drua a chin charmer no more. I saw Coba not your at the neighbor. Enuti na sesa ma dwemu pono na me de adwenfo foro e na aba enuti kan wakoma to yam esanse so bedua yes AHINTASEM to say Japan and entertain free titio presenting nyame obo so ni asase nsu sey bi no no Why ma? Ablante bi ba ha ba hwehwe. Ablante bi. Wose ya frɛ na tobla. Madam follow. Boy ma wa mama di wo ho yawo. Boy ma wani so aboa wu. Atoblanti. Ana wo tete hu gu adu fokusun boy ma. Wani so aboa wu. Afutuo bebrebe a we no papa tui wantie ameka asamto akula wo hoyi ye tunufo na wantie a okwante ade mame Jemfua. Adi asem. Abutre na tie me. Sana me ka che wona mintimi ntwa wontro. Misrew. Timi ntwa wontro. Enti wa na nsesem woyi a wo to kire me. Enti yakọ wanum. Ha? Ana nsesem woyi a wo to kire me yakọ wanum. Jemfua. Timi ntwa wontro, misrew. Why? We crown name. Why? Timase, why? Eba chow. Wosu kokwa akopesika aba be ye me ho ade. Wo koya, wa mfa sika na amba. Wo do wo sapan asa aba se obi sisan wochi. Wo kokra me ka kira wo se menko, wo so wo beko. Wo hia wo bi a wonnimu. Watimi amana asasa wochi aba. Enti se me ho ade nda be na be. Fo sika na me kwa kope na onpa ko se me sambra menchi. Me san kope. Why? Me pa chow. Na se na da bi na da me meboa. Jemfo enye na da. Why misrew timase. Oh, Jemfua. Oh. Thank you, me ba. Ai, who can me? I think puku. Hang on a favor.
Nyali libe sa, nyali libe bawan sarge nyali. Oh ya, tia luru bongo bawan sarge tia luru bongo. Tia luru bongo bawan sarge tia luru bongo. What is your Prinkins Mahas? Because what you do want to now.
Usua wade. Enimguase a wo hyehyɛ ma no. Sua wade. Enti onante se ano. Onante na bai. Odada. Kwa kuma toyem. Esanse nya wo de bai ni nyina. Nananom ebetumi atenepe de ama. Nya nananom ye no. Enye bi ne de wo de abe. Nya wo de aba ne de eye kete. Kitsuwe bi wo nananom ani. Awan bete ne te de ama. So hene, o my hene. Ena mo kasa to na ontie. Ananya sa. E kwan bia so no obeti wasem. Esanse wedwane abetoa okonfo ba bene wa. Na medin ene me honam se. Esanse ma bene yie. Na ha wo do na yesi. Die wodwi, die wusu, die ha wo nyina. Ni awu pe bia ebebe mu ama. Esanse wa ba hanti. Etika wakoma toyem. Oda da. Na wei eye kete. Ewo nananom anim. E kwan bia me bonowa me faso. Na me tiw o man hene na dwene. Ana na be tumase. E firi ma so ne so a abam krom wo no. Me faso. Na me be druwa. E ho. E na we odi wani ebehu bi. Odada. Odada. Konfedo aka mate mehwe wa. I'm sorry. Ene wo shemisem. Funre something ena me pese me try woni wabusia sorry. Esan de wabusia e di ye mabusia e bibia atwamu no. Na me de bua baako e be kun no ma mienu. Krantori memma woni wabusia kun say sasem etoye funu a ye mfansa na mom ye de pentoa ena yi. So, Jason ti body una wudi. Jason. Oh, shut this. Assalamu alaikum. Otobra. Let's say. Otobra nada na obofi. Wahima. Ade boni nam de ayo mame. He, ensu bo wa wo se ebo. He! Enra, me se me be from ya kwanka mu o.
Juno ma me didi me no. Me no me ho kra se me ba ho. Na se me pa me tu me na ba wo se me ba be frɛ obiam. Ah. Anka yemi kofi atobra. Atobra. Enkasa saa. Me ma menya saa na otie o. No te say. Bia na ma ho no na hye ne bufu. Enra me ba mama tu ma wo bia ho. Mama tu obia ha. Na me anka se me hwe me kasa yi ma. Metimi se obama to dada. Anko ntimi yemi saa. Me ma me kwa wonimu. Esi de na obo woto. Na ntimi yemi saa no. Tu ma enkasa saa. Wo de anya hwe de esi anya si ewi. Se na me sire wo se fache. Me yawo. Ahye me saa. Anya hwe. Anytime me ba nti wo yemi se no. Menye saa what? I say ha me. Nti wo primo akoma saa kosi dabe. Esa wo kai na hu se enche me ma no ba be ye wase o. Ana on pem ma me ase o. O se no de me nka saa. Na de wo ye ne de. Eni fa che ya tobra. Susu primo akoma. Primo akoma. Eyodo. Eyodo nti na wo ba kram no kasa. Musu me do. Minu mi oni die ne hu ya. Pache. Nti me fancho. Diache. This is some budget. Ya juo. Mani tu ya. Kakao. Na wewe. Kada fa chicho. Nana mo kombote bibi ame. Wanyere. Wasise. Wasiye hu bibi mana. Wase. Ukumi kuntu timote. Tamu jira wewe. Ngomni pasa. Ubikuni pa. Wehem. Mo bi wani. No de susu. We na sitiri antia. Mani banku ase. Yana gangam. Piao. Ana piao. Maniati. Mama koma kwa. Ochia. Aya prefi, ene mani jida. Ani chwadi. Ochia. Anya sa. Jana si. Mama maniati o. Musu maniati o. Mama ka. Nadruwa. Mahima. Se me hunde menka. Ekatraba. Abin edamenum. Se medim funso. Betiaw. Tete wonim basa. Nso bende. Madwuma sa hini. Na tena so pe. Ebinim be ho. Ebinim pe wahwe ase. Ebinim betiu, ebinim bekaw. Na wa utinya no. Na odi akodi ni se, obedi nsamane. Ade ye me yan se. Man koye papa fo no bi. Na mumme. Na wo komiti no. Me mumme na me pe wahwe ase. A me twon. Se bi ye wodi. Echen. Senka me kunwo. Nanso afedie. Na hunu se. Semu wade. Semu kuta nanka, na kamija nanka, na chile mako kase me hunu yanka. David, antwe yi. Mfanchene. Mfanchene, nime nia. Nime ni nafo. Ayon nyama bibibi. Enu homa kuma mpa. Tibisro. Nana. Prewani ase. Natiso. Acheme. Enya sama unu bideni. Nesro.
Prevenias. I'm out to so. The fat chib. Or from better than her, Nana, Cassantimena. A fumo. What me, you see? What me, rubber? Or therefore, the ABCB and yes, the dear Mamma Naka, if said the only needed you and a rona. That's it. That's it. O sei. Amane kwai. Opale. Ensem bi kosoa. Ensini mitrim. Me yere. Dakumi na mo fresu mu ba na o therefore enko ehia no. Enom ka chense o therefore so hia no. Afi mani ba me ho no ade chi a no ma ba o therefore so ba ade chi no chese me dodwe no me ntiase anti awuzo wa de bia dumu a na de wo hu sa ade ni bi I don't know. Nina gugu akwesa ba sese na nana se o mra hemi ni ebi fua afana me aho so se gigi aso wo mtende koi me kaza me kwa ni asembe de ti nkuruma yi me de bi de meye me de meye sa wo ni me dada ni se bebe bi ego bi trip nan Mami oba no chimaba o. Peja utina hwa me kakrai, mami. O hene yere papa bi. Owo me. Oba maba. Ya mami. Ama waba mu wate. Ama ore aho. Na wo ho beto. Mami me do. Every makuma. Esanse me do wonti. Madikan atu anamu. Nanso anye yi. Mami. Ensi ha. Me koswa na moto ho anamu. Kopem se wo ho beto. Kwan bia me faso amame. Wo ho beto no me meye. Esanse me do ewa makoma mu mame. Mame peja utina hwe me kakrai. Mame.
Eno ade. Hey, atobra. Nana. Ehe na wufra wo ba. Ni eto ayida me wapata kese na se. Atobra. Udidi se na wo to da me. Na hweme nsa no, wo atobra. Ko bisa koku da bi o. Ina ni eto da me wo. Wo titi mi o. Atobra. Hwe bibi yo. Nana ade. Me se ehe na wufra waduru hai. Nana wonim se mentimi ntwa wontwo. Ni eto da me. Atobra. Menya kwada. Menya kwada atobra. Medika ka chosa menya kwada. Enne de hye kokom bia no. Yina di kire me na minti. Nana se mayo bibia mpatro yentena se ne yenkasa. Atobra. Me se enne de hye kokom bia no. Yina di kire me. Nana bibia no ho. Ti why wadwene sa won ka no kore nkire me wahu. Enso de ekwa banyina wona na minimu. De ekwa banyinara wona na me nya akọ abrodo ma minim de ekwa so nyina. Enti atobra ebe ya apemu ne ka no kore ne kire me. Nana. Nana. Ni edi kan no. Meda wase. Ewo ade kese a waya mame. Sa otimi ebo me ho ban. Esan se emra na mi wo enwura mu ho no. Enkanya wa meni ha. Me papa ema me ti ase se. Eye wa bambo. Ena etimi ma me koya masan aba mechi. Inti me da wase. Nananom enkosoa no monye okese. Omumma wonyini nche. Na omumma wontina se da. Na wonya yakoma so ade mayen. Me da wase. Me da wase. Anoche. Ana. Nso me da wase. Na we die eni kwansan ka ha ho. So da mase. Ifise eye masede se bi mpreduasa oba tan bie ni ho de ni nufusuo aka me ne ma sa nti we de me yen masede a se me bo ho ban Ciao. Nana. Ede nufu ya wakan de. Medi kan no bi won wura mu ho. Ka ba ya sa tim na me no mi ofie. Wa no nyam nana. Nana. Ni to so ni no. Sesi ya no. Wo wa ma yehu nokura ewom. Wa ma yehu konfo bone ene konfo papa. Wa kire se wo tumi ampa. Konfo bone no ode ne die ko. Ejiwudi me nim se waye bi ubetimi aye ne echensa. Nana. Wada roma. Nim se nka bibia so etwai. Sa me nka wose me maame. Ka wontimi nyina ne naso. Wonya na yaresa. Nana. Ase Nana. Ye hwehwe. Nana. Asem na wa wie ka. De me kan wati ase. Sebe me ye nchine a me nkamfo me ho. Me ya sonfu na ketechi sombo akwa. A me di mafefo mu akotene. Nti no se de ase wo kan nsem ne wada ne de. Sebe mpreduasa. Me somafo me nde me ho sa. De nananom beka na me diso. Nti de wonum se me se me mbese o papa no na me de betu ni. Se de omudi kan ye no ye nya abotre. Nti mesrew se ntuma mpamika. Ne mom ye nya otwen honhom entwen nananom. Ebi se wonum no mo hwe ye so. Wo mu ni ho ye ni ho. Om no mo ye bambofo. Ti so mo si ye ntwen a ye ntwen. Nana. We die enye se mi jiwudi. Na ye ntwen no. Ya doso nana. Untimi enye ntiawa mayen. Se me maame wada roma. Enye se mi jiwudi o minim ne obetimi aye. Nana wada roma. Kaye bibi. Abufra na odie. Hu koto ani a si aba na abutre. Na abutre na upa chichidie moja dudu ehu. Ye di nsuo na befre mama wo.
Sira wada. Eni kwansi esana na ahomo ekobopo. Wo mu ni wa ye ni ho. Ye so mo ho bopo enye ye. Na tubuase. Na tubuase wo ho ewie nkunundie. Mate. Nana. Waka mate. Yeah. Miji wudi. Nimse obaye. Ane. Ti wedi nana. Menche mesere kwan. Na makofie. Adamu. Next on AHINTASEM. Bani na miti. Def. Rana ju. Rekoda ya I'm sorry anope. Da ya me son ye no. Da ya no anya me de. Na da ye de be ba da ye wona. Nana. Me son da ya se na mo. Ti mami bisa anse adan no ofri hi. Se bi mpredua se sukono ma. Abedina mechi awo sere konfu peni ti se mesa akwa na hwe mesa se bo waso odenti na wentimi ansa ohene yere ne yare se ne se ho no bebebe usu disiye ye bani suma o ane ubede dio oni bada senye bani uye usu disiye ye bani suma o ane ubede dio ye kwano bebebe ye udie wankon san bebebe usu disiye aso bani suma o ane ubede dio oni bada bebrebe mona to bebrebe usu wudi siye aso bani suma o ane hu bededi o ni pada sanye bani awuye usu wudi siye ye bani suma o ane hu bededi o e ni pada sanye ni pe kunkume bankwan san bebrebe ye wudi bebrebe so wudi siye o e bani suma o ane hu bededi o ni pada no bebebe agama bebebe eni pe kunkume use wudi siye ye bani suma o ne hu bededi o ni bada senye bani uye use wudi siye ye bani suma o ne hu bededi ye bani suma o ne hu bededi ye bani suma o ne hu bededi ye ni pe kun bebebe ye hu bededi ye bani suma o Kwanza bebebe na ubedeli o bani suma o na ubedeli jama mo bebebe na ubedeli o bani suma o na ubedeli mona to bebebe na ubedeli o bani suma o na ubedeli awudi na ubedeli o bani suma o na ubedeli mo yakagwo bebebe